abusuafo Ojia mansan bo ahen koko Sunyanihene ene Dormaahene partnership no asem ya ba ho Dormaahene gold sambia ama company bi from Jagla Bakara so ho ahwafo aba Sunyane ene Dormaa share so to gold no Sunyane mrantie bi ne mabunu so omon tena ho ma sa company no metu omu gold wabro mu nwa hwemfrim land no Dormaahene se ho ene dia Ojia mansan bo hen koko Sunyanihene prekope ose aunt na ho ma wanfi ana Dormaafo no emfana sase kro ya so atroniefo so wo dia atroniefo so yo masase wanfiefo ana se mansenfo no so yo mo dia ye ka wanfi na no ane Dormaa ya ebe se Dormaa East Dormaa West Dormaa Central ni na wanfiefo nsase ana mansenfo nsase wanfiefo so mo dia atroniefo so mo dia ansa na Sunyanihene so ese ne dia ani asem na ba o asem na yekese Sunyanihene no wa mo 24-hour ultimatum so mo free salad and so a ono mo de mo yentie na wankasa hwede ekoso sai Ojia mansan bo hen kokoi na hene e de na asem wo ho if so hemane say princess obedi Mahene e ho asem kra yanka nwie bede mo yentie within 24 hours akachi fana omutu gold wo masase so eso omufiri so so man free sasa asene so a mi amefa kwa yu omufiri so 24 hours na oka ya no on sare ya ka se 24 hours na so na ntima makwa ye mana hu so onye Mahene bio no ye ba oye opa chena siaye ne yeso ye moa ye ho te se omoa ho no na fe ye ne nkoko hye awura wo ubehu ni awde beba ubehu ni ebesi wo awura wo eti se wo se bi mpra bi asa wo nana no se ye ngiza tu mponwie ye ye nje na nyi untu mponwie sa tobo oba ya ni che bi anu ne regional minister o tintam asase ho ntokwa second way nie nje ze wo de waba ni ntokwa no wo be so ya wodi nipa basen ko mo mekun ye no tuo no a mo tutu bo ka no you were there wo ye wo hene no nya no ara na obedi hene no obedi hene no ara ada na wo misa mpanfo ma mo nkyere wo adwumbani wo timinti wo aba no wodi atuo asikare ne moma mrante azinzin grafie no wodi bedi wachi ba media fo di akire ti sa de wo ba kontokwa sabi mbapa no ne nananom sanya adwene no ye shinkantama ka komo ye di aya foforo ye wura ana na ba na ye kire o se free na ko ye no obehia ndi upa giranyiye yeso ye giranyiye ye nsro wo na o Mahene na so ye no mansenye manketwa no gita se ka ne wo ba no hudi atuo ne ba ye ne sanka ye de ya no no kan ka wo se huni ba bi agina nti ye ka kire wo homa ne so ne ho aye no homa ne masa bi o ne ye ne hu hia wo be hu ni obesi wo wura wo holy kasa 24 hours na oka ye no on sare ya kasa 24 hours ne so na ntima makwa ye mana hu so onye Mahene bi o no ye ba Mahene no ye ba o ye ba 24 hours no opa sane aka no on sare so na makwa ye mu so ye Mahene bi makwa for authority so no ye ba ya da wan say asase tampa sepa ebefri Sunyanfo nsa o asase no gold no piesu bebre ebefri Sunyanfo nsa efri se Ojia mansan bo hen kokoye mesin na danfo chocho mu chopa ne Dormaahene one ne kona krana nte asase obetima begini asase ya gold piesu murka obiye tbd a obiye rim sasasi ye Sunyanfo asasi ohini betimi abejama Sunyanfo mabruni mabawa amomosusu anya bibiadi anaso ode ache
or the acho, the equal dear. Na Yamu modern science emuaya Dormaahene ediaba. Ochresa or obidini wa some kakrana a Sunyanihene. Or no be any asamaka. Sunyanihene so Dormaahene down for pa. Otuo no watiam. Ode ne konakrana. Ode na tokese. Enche bia na Dormaahene beka say wow pese say Sunyanihene wo sisi ya bedie kunye no na wo ye kraman. Dormaahene so wow nyintum ompene so say ogia mansan bo hen kokko. Sunyanihene wo sisi ya no. Osafata so so die kunye no wow ompene so no ye kraman. Tisa wa hene ni de one Dormaahene atokese ore ne konakrana na damfo pa ti eboboba na ye hwe ede de akire de beko bia na mama sans wate efe no aba hase a bomba na say obe subscribe and like the video me do wasipi Dormaahene adeke tuo bi es Yeni Sunyanihene. Adia ketuwa yani. Nanya nini esese akudi abanentio. Yeni Sunyanihene. Basonse biya aha. Akudi baye nipa nyesika na nandole mmaye. Ayama nano nti adia biya he. Obreni emra nti se bebo ye bini Dormaahene. Obreni oye miya. Wasmente wansa. The new study this I was. Yeah. Nananuma be wo Sunyani. E ka kire me ya. Nka ni mpa na mbele. De ba paso. Na mo mama no so a. Adawoma. Na na Sunyanihene oye ne kase. Ti me sara le je no. Obiya nkasa e ma ne ntra. Se bini na Sunyanihene ba ka sama. E ya me antie Dormaahene. Obiya aka bibi no so. Ya pesi wo. Say Sunyani manana eyamo no ma yamo ni atena nkonwa samanta ye ba ye tia nko no nko ntimi nko e ma ne ye mo ya de ye da mose ne mpanyimfo so no kan se de ofuduapa ne bepia no wo hwe de odefo ye ya ne se wa mmo na ma na nko anko animu a ne uni akọ no se wani ase de bi ni wode a ne mennim ya baba duwa ni ameka nyina ne se me sananom abosudua sa betwa Sunyanihene enwosia sebemma odefo nkwatenten ahode no wom yeka yesre nkwanwosa na mane yedin so bi ni betete baabi sanse baabi ya bebo nyankopon ne pona pesie no bronsa mo no toto no momone sa pepe yeka ni se bi ni betete baabi abaso be bompa ya sanko therefore asambeto no wudi ya utaba bi no media me no me nkasa bi nku bi sansa me ni tumi na emo nananom dia betwa ya nwasia yi e nananom aye sombe Sunyaman esombe muno man esombe adoma man ka ho doma se ka ho no be de be ko anadwo be ko humu yete ye be ye bibia ye ntimi hu me se nananom se nipa bia be na dwene se odefo odi amansan bo ahen kokko aba bie na ko nwa odi no bibi nto no de ananom benfa ne nyek na mane ene ya ura chas ndio sisi wa meeting nko de meet chas show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam